fanyina masa wansum bisa usum ye makete apo eni je di sompa die e makete apa sompa die sasiso emeni je sompa FM sompa TV makete apo sompa die e meni je Edem bronya kase bobre ena asono Ghana de shmaima mema munyina aha ebraso se de sompa kase bo esomo efi sompa 106.5 FM Accra ne free hano enam ye headquarters e wokumase eye sompa 93.1 FM ayiko 100.9 adamfopa radio eye Paris France takwa sompa eye 101.1 takwa sompa 103.3 tachiman sompa 106.1 FM sunyane sompa 98.9 enkranza sompa 90.7 Doma Sumpa aya 101.3 Mankasim aya Kingdom 106.1 FM Decoder so baby radio wono aya Sumpa FM ena ubwa ubenya ye Facebook page na sasa wo like na wo share na wo follow ne koyie no ye fa ne Sumpa 106.5 FM Accra etifa obesie abake o se nhwani mu ntentan no kwani mu sesi a na aya Sumpa 106.5 FM Accra wo like no wa share no wa follow na wo dem na YouTube nso aya Sumpa FM live your website no aya www.sumpaonline.com na kasebo edi bremu ye endpoint Premtobre Kasiebo enono endpoint homeopathic clinic Premtobre Kasiebo nie onga Mama's helping hand enono time heba misha TIME na edem kasa natural mineral water abudunsuo sompa chede anyame yadomo 1st January no sompa branches nyina ebekoso no wo nyina eka ho ene yede Premtobre Kasiebo a eye endpoint homeopathic clinic Premtobre Kasiebo yede esomo ensemo a yede emamo enne bronya day egusua pemsoa kopem se wochena yede bekura ochena chidi akọ 31st no ne yede akọ 1st January 2026 no ebi enie akwanhye bi esi ewatachiman enam so ama adehye bi ati nananom wonse do yeni osofu maame otutu aturo ebedi mu nkomo na nrahusem ya na Ghana National Fire Service wo mu chem se wo mu de yakosem ema abusua wo mu de hye bemma wonye mfie nsia efiri mu no ewo mfimfim mantem no mo yakwa ye de ho asem no ebeba onyanya fortune bu akwadua fokuo eyemrahye bedwani osoma de hye a wonom wa manso kwanta wachire mu se de gold board kai a abeda hoyi ye onyanya fo sami jamfi be chechire mu no wo se mfa kwem nanu na edom kase no nso so ede wo manu atomu a kasa 7 ho se enye se bia eye ekabi na aba na mum eye bibi ene ahwere Mami Patricia Pell Ankra upiemo ewa afija kwa abre South wa no ene abayewura ba wo ho wose afia so wabu akonta ade ansem ne wom na yebekọ na taxi driver bia ne ho asem aba na mum yemfa mate ni de no ansa mate ni bia wonya mfie aduonu nso wo wie sika esum 7,000 Ghana cedis and a mobile phone na ede na court aka ede afa ne ho Nadmo ejumeku enono ewo suhum empanimfo edentete yasronko akwa mahyenkafo de ensem ne womu na amonane nsemu nso no yekwa sase de esiye enam so ema adehye bese 357 wanu chiremu setaki memo yedi tani womo no womo ababa chiremu ensem kan wenum ho ne de som sekasebo free sompa 106.5 FM Accra ye endpoint homeopathic clinic Premtobre Kasebo ye ne de kasebo yi esom mo afofie dai eye me AKOSUA ABOAGYE wobetimi afrem AKOSUA nhira anade nyame nhira no me ne medoba ABENA ADEPA Kofi
Abusia yadase ye free area premto brakasia na asedi amana awrahusem bi esi ewatachi manam so ama abrantie kuma kra wati nananom ensiedo ye ko ehoma ne so na ye ne oyuko ba chirikehire osofo maami otutu atuo dodoa na efra no na ye ne no edi nkomo sansempani se de okwa aten de oba aten de ogina ho ankasa ene atentrodo wono ena kwanhia yi esi ye na wo ho nti osofo maami chirikehire oyuko ba no ye ne no ekwa kodi nkomo osofo maami otimi ka ma hai Mejo chebu abake bozina yada se papa afishia panso afiko MSP da mensiye ni bilike kwa modini wa yehu na wawo mpesu ya SOMPA 106.5 tachiman ye kiremu se akwanhia bi esinam so emo wode hia ti nananom siedo boye nsem ni mu Stop pepe na memo ya family bulo ile tekuma ni aye chronicle something dey do aka aye aka mu ne ka sismo you can change but you can't na biye biye ta kowa ko sam se ko bi ko bina ko singe na ko bi ye ye ne ko ni aye ko na ko ye ye na o ko ye ko na na chiri be ni awehu sam ne I think do make confidence. And we have to say a ma on some situa abake ewa ha sansa busuani ata kokowa na eye na no wabra na abo anopa nundu bako empe no Hassan yaya adinfinsia nu aduonu enko eye 59 years na wo chinizan Ovan minibus yibi and registration number GN 4057-20. Na wo free eye kumase ebe fatama le kwan no so na kakaka ama wadru amoma nkwanta ewo jema ekotechima nkwantempo no so na wode ne ka no ekokobo Ebenezer asaru ya wode mfinhia no aduasa enkron ne ka mu a kire na yamaninya akonkonchi na asie na Ebenezer asari nso efri eye amoma ewramu ewojema ene ode ne dikohia ya awehosem no na minibus ni mo no na owura bi ene ne ba etimu bi a wo mo ka eye ono driver no ene de ne wo chi moto no kwasem se mi ha mani nka wo mu pre mu odin pa ya enye asam ketwa na eye ASP apia dankwa ana ebo mebe so gina me so se nokre wabra asem ni siye wote mahoma mu o ene o se de asie ni akotiaba ne anwere me so medi mani krocheri se me ti asantem yi ekohwe bia na kire se asefem enu nti manoda so yi wo mu di wo mu mirika tente ene wo so di kopie je ma abaya asabia wo mu eje yare na asem no wa bia wo mu ne se wabra police fo gina chikuo ye wote chiman eko sim se wo mo kwa kohe esan se ye minibus ye wo van eni moto eni die hia moto no ajira fi si wa apolisifoɔ isi wo mo ti ase enyeyi sabre ya mano kasai esan se Hassan ya san se wono na mfonso no di wono nti polisifoɔ ama na inquiry bill polisi kan inquiry bill a kyerɛ sɛ sabre ne ho aka ya konkonchie si ni wa prepare mu odin pa enu nti no won kwa ya sabia nkahwe ne ho yerehye nanso setie bia wo mu nyae no ya ne ho to no obetinya yi control asia no one nam hosa na mom aya won tama ne nan nyentia na won fa ne ho mekire apolisifoɔ nti abake obi samia konkonchie si ebusua bi wa bra ye di brain mo wanu sham yada se papa osofo mame otutu atuo yamane boni no yensem twerani a wobutu tachima SOMPA 106.1 FM ana awrehosam kase a yedi branya yi a ya wichisi ene mponchin wonom anto wo mobo a akwanhia esi yenam so no odi mu nsem asomye
Meka wo se endpoint homeopathy clinic pram to breka sebo ena wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra na ye konsam from na brantie bi efa na Edem Avenue wo ye mate ni na se driver ni mate no wonya mfie aduonu nson abrantie court se yemfa no ntum bosome miensa evi se wo wie sika bi esom 7,000 Ghana cedis ena mobile phone e wo tema station e won kran na de ntia ama asem ya asem kese ne se Gbese district court ene ye di kopie na abrantie yi wogi atu mu sampa odi force krono bono akoso na krono suban so de Ghana mra ne tia eti mra no ene na di nyonyo na court no tie na asem ko fa so fa mobile phone no se na se wo ye mate ni a wo mu hu na nkoso na wo ni wo mate na afei no wo nya wadwuma pepepe na wa mu no wa hyeda aye ye niema bi na wodi bu nkrofo bukata na omo se abrantie avenue Edem Avenue yi de waye ne se wono ankase watwa mfonyini na wode ato ne WhatsApp status no wo kyerɛkyerɛ niema wotimi eye na no na mpanifo kyerɛ mu se wo fa phone no wie ye no na wo WhatsApp phone no WhatsApp kwakotwa picture na asan so de aye wo WhatsApp status wa wo de beye akakabensem wo so phone nya wo de a wokromfo akowia phone wo se message WhatsApp maye WhatsApp status na wo ukowia phone sa ye WhatsApp status say WhatsApp status no so na ma ye che no efisa say owia phone no when delete numbers na mfiri ho eti nipa na wawia no phone no wo contact no wo so enti ebra wo ye WhatsApp status no a wo de aboho no ene wo kwaye no say na akwa we onyo no na phone we ye ne de o ye yadamfu ya ye so ni mu yesehwe na wo kromfo na wo waye WhatsApp status no ena Inspector Isaac Ajiman wade to court na nim se driver ni ya de ni mate ni de sobo no aboni wo mo ete aplaku eno ewon kran ha na avenue no nso no wote as center important ho no a na sobo ya de ebo no se afi bosumidu ni de toso aduonu nan ena tema station ho no ma pake wo ka wo National Lotteries Authority enchen ho ena Godwin Owusu ofemu edae na wofemu dae na homache beye no nan no na ni tie na wo hwe na ne Samsung Galaxy smartphone ya nka wo to anka ye 2,900 Ghana cedis ene ne sika 7,000 Ghana cedis ya na wode ahye ka ne nchen no ni mate no wawia edekọ na no ena mpanifo kire mu se wo mhwehwehwehwe mu no ano wo mu hu se abrantie yi wo no ena afa fi se wo twa mfonyini ebra phone ya wawia no wowie no de ye ne WhatsApp status ne nkrofo hu ya wo mu hu se ampa ono ena afa sa phone no edi kokko board important ho no mkɔkye ne se sika kakra ba ne nsem mate ni a wonya 7,000 Ghana cedis nti wodi kotwi nanim no de achi street na wode aye ne WhatsApp status de aye akakabensem na ano maami bi a meto fruit wono ha abrantie bi a wonu twam wo se wo boa no na ano meduru nam say na abrantie a oboa wo he wo se wo wiam o wo wiam wo fa me phone wo fa me sika 10,000 Ghana cedis kan ho wo fa wie ya wona nam na wo ya TikTok o de phone no ya TikTok di obi na yes am mate ni ya wono so wode ye WhatsApp status ya sei ya kwa akɔkyiri nti maami meduru ha na ni aye na hancho a ogina hoyi ebi na mate ni ne driver ni no ni mate ni ne de ye no no fa phone wie sa fa ne sika 7,000 Ghana cedis wie no sa ko twa picture e no sa de ye WhatsApp status we nam so ama ya che ne nti de technology no etimi boa me yetimi chi akromfo pa visa akromfo no bebre na ahonyo na wo fo obi fun wie na de akoye WhatsApp status na sa wo de akoye TikTok na wo de kyerɛkyerɛ kyerɛ ba bia wo abranti owi amaami o ton fruit mi se maami wo hu ne mobo wo no single mother wo no tonton fruit kakra de ahwɛ ne ma na wo no wo boa ne kakra na wo wakofa kwati kwan so wakoye bibi etisa na ne ho asɛm no ɛna empanifo ɛde ababetudwa sa bredi abranti ya hye sɛ yemfa no ntum na 7,000 Ghana cedis ni mobile phone ko befa so a wode beba no wode aba prekope Abusua ye konfifini emansemu na KAKOSUA arehosem bi asi ho wonu mu kire mu se KAKOSUA walantu KAKOSUA empotamu no ebia wonu se akwada kuma wo mfinhia no ensia Godfred ABOAGYE ne din compound house ana wonu mtie akwada ya sode anopa ene ye memu ade ye wo mpe ball pa nti wo bo ball wo hu ya ne se ball no akwakoto tank bi ensuo ayemu ma ye wo fie ho ene wo se o ball yi de tank ye ne ya na wontimetimi ayi na so fofi antwata no adwade abam akwada ne ye se wo yi ball na kyese ensuo no wado ase suko ye a wati na nanom nsedo ebra SOMPA mpanifo kopie mu ho na gya adehia wonu wo fie ho ene yen etwetwe nkomo no mu kire mu se akwada ne ye obi asabi ompie mpo nkwa abontin kwedi agro na de etwa mpanifo nso no mu kra ne na wofo nso no mu ne se senke ebia
eye afikyire baabi anase opie firifie ho ekọ obi foforo fie kura na areho semu ente se ni breach ente se ebo ya kura nka ebia enka on betumi ahome so sa nso na so weni de wo makasa fie a wane mote na areho semu yi esi ya sompa kase ena wiei ya da ne chiri e de asommo Meka wo say endpoint homeopathy clinic Prem to break bo ena wutie fi sompa 106.5 FM Akrana. Ye konsem foforo so Ghana National Fire Service. Eye dum je adwuma ne de krata bia babonten se abusuafo mu de hie abema wonya mfie nsia keto akora wo firi mu yaya ewo Kasua house number CB180 ewo Central Region no wo mu abusua yakọ na service say wo munya call bi na call no na rescue team need me katente call yeso wo mukwa kohwe no beye no nso apa wo beye dumiensa wo muduru ho no team ni hu say akwada wonya mfie nsia e friend go feda boaje na water storage tank bi na wakwa tom na ya rehosem na wo mu yoma fam bia omo eye adwuma adwuma na nso omo nsaka akwada no na akwada no wafiri mu ya omuguso ya asem nhwehwemu wo mu chem sa akwada yi na odi agro ena ball no ekoto saa tank no a yentu mu no eti wo ye na dwense wo kwakwa yi ball no akwada ketoa ena wantimi ena wokoto mu a wo free mu ya na Ghana National Fire Service de krata babonten ebo abatan ene ahwefo nyina akokosesa moma na di agro a eya amunya hwe yi ena fie eye storage facility tanks ne walls ne ya mena no ya na ya biebie so saa de na ehu pa nkwada wo fie a ehu se wo be hwe na gata bi ya biebie so tank bi ya biebie so akwada wo bo bolu akwada nyansa be na onim bo na kwoto tank nim na oso wo koyi eti wo yi no ene wo kwoto mu no ano no wawu 6-year old boy okọ Godfred Aboagye medina Canadian ho me mai din ene Canadian ho anya rehosem enti Ghana National Fire Service wo mo be sabata ne ahwefo se yem ye ni nku ye ma no sa wo no ba wo fie na wo da bia busa sa na kofi we ama we Aboagye we gof eye busa utime yi wani abe 1 hour wonim de wo be ye wo ton ade wonim de wo be ye wo ko wonim de buro nya yi se nkwada yi ko mo ni na wo sa abo wo bus because bonsam kro be bibi kro wo hia wo action so ansa na wotimi aye eti bia ne akwada yi tank yi da ho no mabiem na tank nso ye bie so and storage facilities ne ye bie so ne ye bia ade so ankore ne ye bie so gates akese ne wo fie ye nkata so akwada nso de wo di agro na se ball no koto gata mu kura no a oba be yitura bi kura ye kura no a wo fie a wontia nso obi bo gate mu wonko bie gate na akwada bi no ogina gate echi edin ya me ball ato fie ha na me ba befa wutira anye ye na se krama wo ho na wo de obo krama ne beka no but won wo di agro na ne ball na ba beto efie ho no wonim se so oba fie ho befa etibi kura na wo krama wo ho no onim because we akwada wonim se nyansa na wotime de dwene traso no eti ebesa bata ne se holidays ye wo mu ankwada ne ewo fie di agro no yema ye ni nko wo ho papa se be ya sa to renche mo ato Godfred Aboagye a wafiri mu ya ye ebi ensan NCB ma we ne krata a divisional officer grade 2 DO2 Central Regional Police Public Relations Officer Abdul Wasi Hudu odene nsa hwase na wo de krata di ama ye se yemfanye adwuma so mpaka se bonso ye de asommo ebusia yemremu ayi ewo amanyosemu kakra enra enadom kuma wanwa mrahye bedwafie wam fresam trofo nhemu na wam yasapo nyina ene se sika bi afa panifo a wanam eda gold board adwumako na no afa wonsase bese 214 million US choppable dollars enumu no wam chechemu ana opani a wono otuya gold board wano owura sami jamfin so eba ye bekyerɛkyerɛmu sɛ ekamia ye sɛ empanifo pese wo mugu nanim asekeke esan se eka wo mbeto ye enbra wo mudi gold for oil ba ye MPP abeso na wo hwɛ sɛ de eka wo mbegya to hɔ na wono nso ba ye gold board yi enuema wode agugu akwamu a na wo keka bɔ mukura no asa 214 million US dollars na wono ka nanu ba bia numu ana ononyamfo atwenebu akodua fokuo aya manso kwanta emrahye bedwani wono so akyerɛ mu sɛ ensɛm no owura sami jamfi kan ye no na ni kwan krase wo kyerɛkyerɛ mu esan sɛ entwa yie edikan sɛ enka wose wo ba montene kra ebeyi ne ho ano
because I mean the activities of gold board had led to recognition loss $240 million US, eroding the wealth of the nation in a way that we believe Ghanaians ought to know. That is why we made the press conference. The response by the CEO of gold board is rather unfortunate. The first point is, if you are CEO and this issue has happened, significant loss like this, through your activity, the institution that you are heading, I'm surprised to hear or see on social media that his response is that, okay, I've made the law, my MPP also made a 10 laws. I mean, think about it. If it was somebody communicated doing their usual thing, I mean, we would have said, okay, fine. They are just, making their usual party communication. But for a CEO of such an institution to come out, yes, there's been this ignition law of $240 million US, and my response is that certain losses happen under NPP. That's my response. Ne krakra mu no onanyamfo akyenebu akwadua fokuo sei Owura Sami Jamfi wanu ni figures ya wade ba ya wo kyerɛkyerɛ mu ekwa free 2024 eba besi eye 2025 ya ye wo mu wo se wanu figures no wadada no so se no kyerɛ mu fai. So the figures that were put out by Sami Jamfi, he lumped some figures and that needs to be unpacked. Okay, if you look at the figures that he put out there, under the MPP, we had different programs to address specific issues. The goal for oil was on its own, and that came in specifically, harmoniously to address prices at a certain point in time where dollars, were quite high. So you use gold to import oil. The country needed SOMPA FM. Openi okasa ye ayamason kwanta emra hyebedwani wonanyamfo twenebu akwadua fokuo wono so nsem a wakyɛ mu afasika wanum susu sɛ god board adwumako no afa wonsase ene wakase na sansem kroyan na dom kese wo mrahyebedwam meche majority in parliament nso de wo mano watum sɛ edom kuma no mo predodo munya botre na mo presente na honorable Eric Afo ye chairman ma the economy and development committee our Sayan Mashebetweni wa Memfi West constituency. One of the sons me too, just as a more jump gun no do. Munya botre na some na aba no Bank of Ghana for eshishum no ma bu akonta pafi say sa gold board asem ya be omuchem say gold for reserves program no sika bi ayera na ye hu akira kwan no wo mo hye no nso say the gold for oil in 2024 no wo mo so boka 667 million US dollars enti gold reserves losses no so no na 4.18 billion. Eti asam na aba no edom kuma no me hwehwem na nya ka bi na aba eye bibi ena ayera se de be yante ase ebetimi ayadwuma. Of this operation was 2.15 billion Ghana cedis. Let's go to 2024. Gold for oil program gave a loss of 667.79 million Ghana cedis. That's the loss they incurred in 2024. Gold for oil program. Gold for reserves program. This is Gangan one. 4.18 billion. So in total, within the year, we realized that 2024 we had a loss of 4.18 billion Ghana cedis. So when you sum this up, the 2 years, 2023-2024. It is giving you 7 billion losses. This is not cost. What they are quoting is a cost, which after rendering the account, you see the impact of this cost. So 7 billion against $214 million. Enti wenu enye ka adwuma bi ne ye na bibi ahwere ye loss keke. Enti munya botre we ye honorable Eric Afo a we mhyebeduani wa Memfi West constituency. And wo chem say gold for oil na bro mo de bae no ankoye de enti ankoye ne say na $1 ekodu 17 Ghana cedis gold for oil abreso. Nenti sika ehwere ye no na be 214 million US dollars. Enti gold board de na omo de eba no eya tro eye eka keke bi na aba. What is the essence of this program? The gold board or the program that is started. What's the essence of it? The essence of it is to stabilize the currency. The currency. So within all these losses that they made, $1 was to 17 cedis. $1 was to 17 Ghana cedis. And then another aim of this program is for price stability. Price stability. What do we see today? Within their time, the inflation was between 54.3% to 23.4%. It ended up with 23.4%. What are we seeing today? Now, what we are seeing today is that with the operations of the gold board, which is surviving this economy, has made gains, a lot of gains. Now we can be comfortable to say that $1 is hovering around 11 Ghana cedis. And look at inflation, 6.3%. That's enough. So in conclusion, what I want to say and state is that the $240 million that they are claiming that is a debt that has been incurred by the gold board is not true. It's a cost. Eni ayeti ye eyemrahyebeduani owo Memfi
West SOMPA abatom FM. pesa so na mrahye bedwam so apamfo a wo mo dwindwin sikasɛm ne mpumtuo so no wɔde asom yɛn a SOMPA 106.5 FM akran so yɛde amamo Mensini abanraba wasoma de hye a wonom ewo afigya kwabre South Mensinim eye maame Patricia Pearl Ankra wose afe akwawiye enti wose wobu nkonta ha ekire ne constituency anase empanimfo ne ade hye a wonom ewo ne Mensini mu wose se ebia woye kurokuma anase kurokutuwa bi na wohyemu ewo afigya kwabre South na afi empuntunwuma akwan ahodo a woyie suku adan ene de eka ho se wunya bi a wase 2026 wobema development no abro mo papa e won potam wo sanse opese mo district no edem sronko a wani amane boni ba wabedu etwetwe nkomo from 15th May to ene kampanyima e jumadi se bu akonta che timamufo no no muhu jumadi a mampanyi de hye yensa no se de edi akodu starting from education move to health you move to community engagement you move to nananom engagement you move to road you move to infrastructure you move to so many things and I think say nyame adom yetimi obu akonta no se de yese Ediama mo project na omunya bi ne say omunya abote e chane nkakra eden a ebedu omuso nobody should na bamumbu ni say obi ama na bamumbu nobody should be worried bi abenya ne de nkakra I know the listening government will do as the reshaping dodo na in say going forward next year be more reshaping how we for so am assurance say the kind be o home ba be ya Penia wano wasoma de hye wanom ewa afigya kwabre South Mensinim ese aban awuraba maame Patricia Pearl Ankra wano so na akasayi asemi yamane boni ba wabedu ene de somye Meka wo se endpoint homeopathy clinic prom to brekasebo na wutie fi SOMPA 106.5 FM akra na ho central mrahye bedwani honorable Richmond Kofi Kwatusu na nasmo dia todwane se ensamso bi a wo mo pese akrofo ene ne mpotamo no ne sokode wo mutimi connect ne kama no mudi bom na nsamso ne timi som no wo mo behwe na aye adwuma pa na wo so manfo nyina bosa na monto wo mutuo no bota ye nyina ne se beboa ama akobadie aye mre na akobadie nso aye de wode one SOMPA kase bo twetwe nkomo no se from mantem ho no sa wo hye ho central ene ade hye wo ho nyina no wo mu hia se sansamso ne betimi asie wie na asomyie eti managing director a wo no na Edabumcom Investment Company Limited ano a ono ne contractor wo ye adwuma no to SOMPA kase bo anim se adwuma na ekoso pa na concrete works na wo mu ye na beboa ma 2 bridges na sansamso mienu no FCP esita na se beye ohanche mu beye adiokono 90% ena omatimi aye awie eti wo mu hye ni mu se nu January 2026 ne kokora de na wo mawie kura na ma be se wo potem na sokode de ko akrofo kwan no so nyina no wo matimi afaso na wo mafaso a o manfo ho behin ha wo mu pa afisa kwan ni mienu no ehia pa enam so ma de hye wo potem wo de aseda piesie ma wo se yeda masedamosio e se SOMPA amu sum nti te se SOMPA kase bo no ena aboa ama ensamso akato na bro ne yedi abawie Empanimfo wanom eda nadmo aturechemu aboafo adwumaku a wanom ewo suhum wamo ayentete ya sonko ede ama ashenkafo wanmu a wamo twi motor afidie tetefo yi na afei abobo ya wamo mutwi taxi ene kasia akase ni nyina ene se wamo eboa ama ekwan ya yefa so fa ho owura William anya wani amane boni kwabena nyako ekasai ya meda wase bebre nya me kasai medidi William ahaji anya mene municipal nadmo director awo sunwa na nye etini se se ofa disaster wo kasa no ka bibi se disaster na se wo ka disaster anso dia em se fa nadmo ho pa entina ebe hia se ye betu anamo akoye nuanom a omo ye driver fo a omo wo sunwa ne no mo ye den akasa ta ba ya bronya ebe obia bokofi wa sunwa ta se wo ye driver ni a also wapede ni se oboko na waba na wabadu fi sanse wo abusua yes enu achi no na owura William anya se wobetoto asrada se uyamanyokuo anase biba wosinya abotre na amanyofo ne de womo ebeto Ghana na Ghana wo hodada na bibia mu no eye abotre ene adwumadene eneko mi obi ma womo me ba party mu ache kakra na mo ne me hu ne se
party no so don party na e abotre se wonya abotre a wo de wo ma wo sabaka enye hwe krampo no minimum se party no nsisiemu no ye papa John Dramani Mahama won hihye pa bi ama party ma saa na ye national chairman ene ni executive ye national omo hihye pa ama ye saa na so ba region ye nu aberema Makuliva Kevo doctor and also won hihye pa omo nyina won hihye pa bi ma ye ana so ba constituency level no so a ye ni says a region no omosa kan ye nso ye san ye den SOMPA FM the mesre say ye benya botre ama omo Owura William Anya Nadmo director the Madeshia wonom ewosuhum Nadmo adwumako no ene woni amani boni kwabena nyako etwetwe nkomo wabra wo mo ye ntete yasomsonko e ma hyenkafo a wonom ewosuhum ene ne mpotemu Omai bia betum pon ana ejina nwomasua so ena nwomasua so wa kade bi etimi boama ne jina na ebi ne nkonya nkwada betena so ofise wote se schools and the trees and ese nkwada no wo musuku nua na se ne wo motie ebi wo kura nkwada no de dan ne kura ye sisu nkonya mo betena so no na aye den ese hwirimunyi wo twema na no na former assembly member wo papa se electoral area wo sanso ye headmaster edema adonkwanta basic school wo bia west district wo se da bi mintimintina wo santi ye headmaster de na nso masesa nkonya esom ebeye duasam ye no 32 chairs amede akwache nkwada yi sele be nkwada yi bebie school no benya ba bi di wo nan asie wona sompa kase ebo twetwe nkomo no ewo adonkwanta basic school no Owura Baba Solomon editu dwase enwumasua ne ye obi asade nipa ba ko ne sentimi nkata nyame ni eti ye jaima abanko a enye ye enu nti ena ofato ne ho so se wo ye headmaster de nanso obeto nkonya ede aboa enwumasua I'm saying, eyi enye ni edi kan a maye sado ye di ABOAGYE schools ahodo. If you so me ye obatan bi won se me headmaster de nam so me obatan so me maniko school bi. Me ba ya me hu se nkwala no mu konwa tomu no aho kire so wa kakra no. Na se me so nyame atu nsem a bitimi eyi bi eye adoye. Na ma me bo me ho modina me koto nkonwa aduasam yi ni se me de ye school na do. Na eyi nso wa ye bekoso wa aboa se nyame tu ye nsem bi pa bi a bekoso aya. No wase me ye headmaster de nanso me ye obatan. Me so me mako school. Eti se nkwada beba school no munya ba bi ntina de ene me ankasa meto nkonwa ba ye aduasam yenu na me de ache na owiye ye no ene Owura Frederick J a wono na SMC wono na school no chairman no woda no na school management no woka wo ho kire mu se wo mani asopa sa headmaster ya woda school ya no watimi ato nkonwa bi ete sa e de ache no kura ni me manfo nyina kokohwe nkonwa hene chairman ye nyina ya jatu ye kokohwe so no kura ya konya fata school ti enso so ye da na sipa etina aseda no a ene ye de ema ye na no kura adonkwanta ni me manfo nyina kokohwe andu so se me so me yo hene o the headmaster yi abro madwe ne menti ase so headmaster onyame nhyira opi ni jekes ye makuru school ni yam wa bebiri na headmaster mu ya omaye konwa mako aduasam yenu ye bompa ye hira no se ne nyame beto ne nsam na onye bia be kan ye ho bebiri enso ye be yam wa se ne be ya me school no atumpo dan master na se bebiri nyame hira eti obi a ye ne sei a ebetimi aboa kama pa we eye adonkwanta hene Nana Kofi Andrews wono ene ne sompa kase ebokasa ya Richard J Cranton a wono nso so edi efi Western North region wode ebesom sompa kase boy wotie fi sompa 106.5 FM akra na endpoint homeopathy clinic Dr. Dubuatin waso wo magana fo nyina afishiapa endpoint homeopathy clinic say Ghana for muncha nso since 2009 ene waba besom ye ya enche wobenya 20 years na ne integrity ehu hia na pa anti bronyan wa ye dwumadie bi fi January a nyame yadomo a enche na wawie December 31st na wawie no ye wochena eti bomodin a se wo bekọ wo ye free health screening na no eye ema no mecha scan for free ena mema no so mecha scan for free we ye scan ye twa for free na wonso bronyan wo kọ 2026 a wamfa yare ankwa ankwurem eti oba akọ ne kwhye wa wodie mu ate be memna na kwhye wo prostate ne se bibia da ba bia da eye endpoint homeopathic clinic ne branches ni nyina ebi ikoso se wo komase ye kro no mabo ahia e wo komase monko ho wo de obusa endpoint homeopathic clinic obi abekire oba wo se mete no SOMPA 106.5 FM se metimi aba becha scan for free etimi yo ba maba me ba behye ma wodiem ena me ye be man so me prostate me ba behye ne so scan no me ba becha for free eya wo mu ha won so a bra ne ye nhyew prostate in men mema mo wo haw momra premature ejaculation bronyan se oba no ye nyina holidays ne wo fie o na ye ntu kwan kakra
wo se troka dabi bra na endpoint ma wo no ntisa no ma holiday no kra na afono no na na se de yesi e friend low sperm count no 2026 de be ma nkwamo no ahode bebem no wo afa ho afa aba wate etibra na endpoint ma wo nerves ne kidney issues ne ade kra de wote ne se te endpoint homeopathy clinic ewo lab eye technologist enye lab technician we lab technologist wo no eye upgrade ewo lab technician for nentem ene osan so radiologist ena oye physiotherapy ne massaging kwhwem fidi a yede bu ampomden obi nko endpoint emfa ne yare mada na di enti na wodofo bi anya stroke ne woda ho na wo bre fa ne bra endpoint ye be ma ne ba bia da be pe nurse amana no wanya kwan akwakoyi wadwuma ese so obi yare no da fie na abusua ne kra ma bre eti holidays ya de ye ne senka holidays nko pese wo nkokọ wo be senka wo chini wo be senka wo ye parties wo kọ he wo ma me na yare da ho wo papa na yare da ho fa ne bra endpoint ye be pe ba bi de nato na afe ya ma ne nuo nya nurse ne agina ne ho no ahwe no a wo ne problem endpoint homeopathic clinic beje sa de so na sa bed no wo beje asoa wo won kran ha sprinters kwan so ba bia ye friend shell signboard no e ho ane wo na tema community 22 so ba ko wo ho frɛ no ewo 0244867068 0244867068 and 0274234321 0274234321 endpoint homeopathic clinic wa ya resa papa eno no ye free endpoint so na TIME time herbal mixture eduro no when the catch say wo di bronya na wo bia invite say party na bebre kra de omo wedding ni she bronya na udru ho nuane na apisu yi adan a menum oto aduane nyame de adan a me honam ye me basa adan a me sori ye me honam nyina tutume mabakye ne mabasa ne ade time herbal mixture wo ho a en wo bia anum gina na kasa 2026 ne ekodi agro na 2026 ye bobra o nyame de ye wura mu a ye de ne den. The violent take it by force. The kingdom of God suffers violence, and the violent take it by force. 2026 ni kwa kwagenti nye me sori ye metie me ya na me mfene mabacha na mabasa ena mentimi ni di ena me malewi aba jai say excuses no nom time heba me sha TIME na Dr. Tafri jase wo ma ne customers nyina afishia pa no abusa wo center table no so se aduro ni bi ni ho a fabra wate fabesi so niema obi nom na anya bi nom a obedi adanse se ampa eniema koye Dr. Tafri ja SOMPA kase bonso ye da se time heba me sha se mabo ye chido ma hyase ebesi sa abre ye ma wonso afishia pa 0244417669 0244417669 na wodem time heba mesha TIME eno ano na bro nya mi busa abaka se nkwan be no eno so wante na se onga wo ho dia na se yetimi echeche nkokọ na mponche ne ade ye mponche krakra ne we kura me se obi nye akokọ nkwan ayi meme de na ne kura de me pe no ayi saa se meko ne je ne nkwan ade no de ye nhyada mfa nyaado ne carrot ne nka ho no ase pepper soup ye de akokọ nkwan ne ye pepper soup me ka pepper soup yi savo kantanka utimi so nya kakra so ne techre maso a enka na ni baje pa ete se de Lazarus a woda Abraham kukumu na osikani ya akokopie bunsam jami wo se nka mudi nsuo kakra yi ka mudi kakra be so me techre maso anka me ho be hen ha me savo kantanka be ma se anti akosua saa pepper soup ya wuye ka me ne Patrick enya kakra so ye techre maso a enka ja enka yaje ba bia but enya hwe mu de me frefie ne de kakra bremu eye onga ne ye de ye onga 3 mix ne ye de ye sa pepper soup no a ayi mede ayi mefa meko ene akakaduro ene ginger obi akakaduro no ane ginger ne garlic no ena mede tomatoes be say tomato kakra bi ka ho no a eti hwehwehwam no akokọ no so ye fie de na mde aye pepper soup nyesi ye didi fufo ye sesa anom ne yawe nam no eno na me ka no a won se wokra wutie me no ase wanum nyina ayo sai wutimi se onya kakra fa wanum anka ape pepper soup papa bi a maye de esi gas no so me bowura ho anu masaka kakra no eno ni bronya na asesai eye onga 3 mix ne ye de awo no asuja fo mon kafra evise simi gas so mi kru su twamu a o su timi se eti eja fo mon kafra wate se eja obi anya bi si gas no so Augustine mo nkafra enya hwe bedrum rebi no mo yire no mbeye nkwan no de esi gas no so nti wura kitchen ho a enedi eni na aso kakra aware de edo enti onga so ma aware ni koyie samo se mo nware onga 3 mix ginger garlic ni onion no
na aye fine meni abaka de ye de etuamu a onga mama ne nsa no boafo eno no meka wo se sompa kasebo na wutie fi sompa 106.5 FM akra na nsemu a ye de kan bidibi abramo no ebi ene se mate ni bi a wawia ne driver mobile phone wawia no wawia ne 7,000 Ghana cedis ka ho ne wankosi o ene osan ye WhatsApp status twa picture de to ho sabre ya kwa akwache no sabre ya che no a ye de na to asem ami bi a meka se meto no ho fruit ya na ano abrantie bi oboa no meduru abrantie ni wonam se no wo wawia mi o wafa mi mobile phone de kono wonam TikTok no de ye TikTok kromfo a wo ye TikTok enti sana wezo akoye WhatsApp status wa ya che no majority nso so amwo parliament nso dia tudja se minority for no wo munya abotre na mo de munya tesam yemfi asem a na mo ho po che mo predodo munya abotre na asem no enya asem bia ena Tachiman so akwanhia bi esi ema adehia prepre mu eden ya wasofo mame otutu atu edi mu nsem esom yen sada so na akwada kuma mfinhia no nsia kasoa wani mu kire mu se odi agro ya ne bo kwoto eya tank yensu ahye mu ma no enu so mu nsem ye de asom mu na ye koba de de bremo ene se Taki wani mu kire mu se enkofo bi a wa mo ahyase akunkum nipa wonya mozramini a ne yekun BBS ho eno ni nsem bebre ka ho ne de eba besom mo kama pa na bibia etimi aye na meka wo se sompa kasebo ena wugusua a wutie ne kama pa no to me chenya oba eni peche mu ana dio bedachi nanso ubitimi obwana manenya pomodin free ne mofrase Yamvita ye de milk papa bi ni nutrivi aye ye nkwada ediane a eye de na ahodi a ewo mu no bo mofra pomodin anyo impeni foswini chopa mawobano apomodin free ne mofrase Yamvita gowo do bebre Yamvita, a delicious way to grow. FDA agi ejodie yinkrato yatum. Endpoint Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim say your prostate. Na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na Endpoint Homeopathy Clinic. Anase kidney, liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de Endpoint Homeopathy Clinic. Kuma se obehu Endpoint Homeopathy Clinic. E wo konoma boy here. E na Accra hanso so de wo mo ginemu ankasa. E wo Spinters bebre friend share signboard no. Hudru na obusasa wo pe Endpoint Homeopathy Clinic. Obia e be kiro. For Endpoint e wo 0244867068 and 0274234321. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo dem fu. Ewra me pa cho bra na me hwa de wo bagi. Bra aden enanso biem. Hey, time heba me hye ya me kan se yi ba akun. Ani wayi me ensen. Bra sanya time heba me hya esi agye me ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya me kase me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o de nanum oto a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obato aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ame yehu se wo atudie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Eni herbal shop dodo na em. Fre 0244417669. Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ. FDA agi ejwadie nkratoa yi atum. Tontonte yenum nsane e fadwen. Ne fadwen mpa. Se na nanu nim se bre bi
beba ama tontina 74 upa ya ne simple T74 abeye dru tontina 74 ana T74 asa twi ya dwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tontina 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den tontina 74 yinso ya ye ne sensuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ya wa bra mennom T74 se mennom tontina 74 menya hodin mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden kwa woko pharmacy ana ba bia to nwo bia ubenya tontina 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a o manufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050162891 and 0246073498 FDA agi atwadi nkratwe yi TV Emma Aketiapa Abusia Emma Aketiapa yadase ye kwakwawie kase no e wo bi man so na oman taki mu ho ne de wokọ interior minister ya wo no ho eye owura Ali Yalkreya na wose adehye bi a wonom ahyase e cheche wo mo a wo mo enye mozramifo e wo mpotem obi wo ho no mo a no ma che wo de wakosie ebi so wo no mo a na sabi ya shutu na wati na nanom ensedo wo mo se wonom hwehwe mu no wo mo hu se adehye a ya che wo mo nyina no wo mo nyina eye mozramifo a wo mo aye target wo mo no wo mo omunye mozramifo wo mo achi nipa 350 ya suspect wo mo suspect say wo mo Islamic State Group IS na wose bese na watwe baako ebanie na wonom kokun eye police officers mako miensa anso ho a military fo mako insia na wonom so etuo ekasa wo ma wonom ewuye ewo wo mo atifin atoye famu a ekuro no ede Yalova anasa Yalova na eno no anso ho wo mo sanso kokun police fo mako nwotwe ne nyina ne se wo mo bo ban eje ban ewo adehye a wonom ewo mpotamo enti ne wonom teta na ete so makata wo manim na wo mani titem na wonom ashutu na empanimfo se ekamia yese etuate dom no na ahyase a wonom edi sa enwemabone no ewo eye oman takimo na wo mo eka kire obi asei wo mo kan wo makoma fanto me yese wo yete memuni sanse aban no ani mpanimfo de ne yema pa egu akwam se de be ya obi biada enfri wonom awura na nipa 350 ni a yache wo mo ne edi tani wo mo enu na chiri no wo mo asache 115 ade aka ho a wo mo nyina no ya suspect wo mo interior ministry no abo amani akire mu ese aban no guso ade ne mapapa egu akwamu a adesie no won betimi aba wonom ho ban ya we so ani yegina ema awia pramto brakase a yede so mu bronya mu yi yede esi ye ka mu se endpoint homeopathy clinic wo mo na eso yasene ema yede pramto brakase boyi yede ebre mo ma bibia eko kama pa na ye ka mu se endpoint homeopathy clinic na yeresa papa eho na ubenya na kasebo efi Sompa 106.5 FM Accra no efa ye headquarters e wokumase e Sompa 93.1 FM Ayiko 100.9 Adam Papa Radio Paris France takwa Sompa takware Sompa techima Sompa sunyane Sompa nkranza Sompa yese baabia Sompa doma Sompa mankasim e Kingdom 106.1 FM decoder so Sompa FM Facebook page no e Sompa 106.5 FM Accra and YouTube e Sompa FM live your website e www.sompaonline.com onga mama nsano boafo eboye chidom time time heba mission so ka ho endpoint homeopathy clinic na nyame adoma Sompa chede na kasa na tramenu awota no sabake yetiu kasa na tro menua wata yensuo dedom panimfo se wonom ato amobodu amodre ben no ewura sase ni ase papa brom na wonom ede enuro afrensuo no eye bottle water emu ede water is life ukwadwa so anu apebi birthday parties wedding ne aye ene dwumade bia no yesra no atonsa afre yen ye wo enkran hese ya Taifa Accra Bok Hospital na chi hwonom afre yen wo 0206 469
430 na kasa national mineral water yemre nsuo ne bi sompa chede 2025 ebusua se wonya fa wontam emebo ye de ano a na wo ya ka akiri wo hwe ya yempanimfo wo mbe so anhira ne nyina na wo anya bi eye san so ha dwen afi bi ya ye ekunafo na fa nyanka awisia ene mobrofo ye wo madoye enti wo wi won kokwa wo wi won ponche ene de aka ho no na won so wasom yen bi esan se nyamesompa ene so behwe sa fo no na yempanimfo se nyankopon ya adom a ye wura 2026 ni mu ada na edi kan na new year day no am ye aye ede amakunafo no ene wo mu a wo mo ese ni wo mu ni eja wo mo hokọ no enti no betumi ede kakra bia obenya bia ntade mpaboa anwa akosua wunya enam a ni nyina ye de che ye wanom so ani beje ho se wodie no eye momu a ye pa charge mai na kapreda masempo afato so mayen eye 0598 559 802 0598 559 802 yes rosa wo send ya edi ya beba ya check pa ahwe ya na akoya wrong transaction FM Tara one media eno ni dia beba na se Blessed Foster edi mienu na ebeba na Yakopon ya adomu a 1st January no ye che ne ma no ba bia woti enka wasompa so bia yesrawo bowura hwanom no akogye wachede na Yakopon ehirawo na wohira ye mpanimfo nso entine sompa branches ni nyina no ye bedi dwumai na 3rd January no ye mpanimfo se ne ma de ebeka ni nyina no wamo de bekwa akopemo wo Adom ni Care Foundation ye no asante bekwa formula kusa said ye beya wamo ewo eye home hono wamo so ebetumi asre afi na wonom enejade anti akodi ka bobo so no na wamo so yasene ma wiapram tobra kase no yetimi ebebe edemao yene ye de kase boyi esom wonopa yi eye me mesremu anopa wie yi na ye de kwa numere ni nyina aka ho se bronya no owe nkokọ na nopa sa no eduru awie kra wo se anopa yene ye de kase boyi sum wawie yi eye me AKOSUA ago ABOAGYE wobetimi afrɛ me AKOSUA nhira anade nyame nhira